Culture Center. Also open an television sound. I think I catch you say Agure Udru. Asantima Mua. I would get out there. What you don't cry. Go Asantia, I have one I have one. I go ground. Ubusaya Utabia. We have to be. And I said, I never go digger. I go to go digger. If you are Sabeka Agure. Pia. Yeah, Nana Super. Oh, let's go. On a Tony Papa, one day, as you must be close. Very much at the Jatamu. Habana, and now Confusane. They say, I've been working to do a better work, and I'm never know. Yeah, Nana, what would you Tata? Joe, the Papa, and somebody at Yawa. Nana, what I want to do a promising one song. And and a sentence of another setting. Now your Papa goes. Over in Sasso, one of them is here. The man and another sudden. If he's our boss, your mamma, Mamma, it's also a
And now what they pass on the one issue. Or the back of the and 9 years of the Elcro. 8 good million. About those is also one of the Yo, Samuel is up here, any engineer, any guy. I say, I'll phone another bedroom. Samuel, I'm going to say, I'm going to say, I'm going to say, 100 Ghana. Nigeria, what does it say? Yabageti, Yabasi. Yo, Samuel, Bambimpe. What they are, Anondiana, Ziano. A box of your room, part of your room, a vessel, a year, a lomo, an answer, and some your room episode. Myself, that is some 100 Ghana, was you can see a perform, and I'm having a so. Now, and you better, there's a sum of Yabageti, Yadasi. I am Oma, and I am my baby, so I was so beside the amount. I am Yawo, and my baby, Yawo Oma. And I decided to also when you see you now I'm going to start. Yeah. Saturday, and I'm so proud when I come to one. Watch out. Also, no young father. I'm an effect. Yeah. Monquaso. Saturday, I have a little. Look at the doctor. The non for no more a year at as Sophia, Omuna, and then Anton Salama. As Sophia Blantier, when the same thing, Saturday, Oma Betia, Namibia, I come. And my brother is a couple of people. Was so deep about to Famata. Jeppy out of a man and Saturday, or Brad what is the case in the church? What is the black yapa? Yamamo, Manapapa, or is a piao? Yeah, somebody, Nana. Oh, yeah, and you wait, I come also. We are money, I'm coming here, baby. We are and for what we can't just one and then run when we go. Before you go here, before yes. I'm
Yes, sir. No. They're not any wasting. Kora. Other than we show you for some actual Kakra. It's now, maybe now by Kafoko. Yura, the two for the Isha. Somewhere on a man, now for Ubuanima. Osibia, Inia, but. That's a point in our couple. Namuko Sigaran. Yes. Somewhere, Yura. Bafu Bukan Manijasi for other Segabu Segaba, a young two for Nadi Kishua. I know Madama, Yura for Namu for any Yura, Nama for. The fear by a young Tibetan and the Winner and Soren and Copa. Yura Kufu, Madama. And you draw, I'm glad boy and Pata and Kudu and walk out as sister. Aya na nanom jasefo aya twafo fuko yoga na de ginso otufo de ginso ayene yesi abara yopa ya kaniskara abu na ejidwa odi abopa asisa nkunya
na yɛ ti so yi kɔmite ti yɛgya asɛpɛ na wɔn ayɛ adeɛ yɛmpɛ na nanom ayɛ yɛmpɛ wɔn mo ayɛ yɛda ma se That's it. Nana, wadaruma sɛntie miɛ. Nana sɛntie mi biemu ɛ. Yɛ kɛ fita o de yɛ kama dan pan. N'aba sɔ yɛn. Wadaruma kowura tie na hyɛ no nso na wuli ma bɛ gya wo sansɛ wosi ɛna ɛda fam yi. Wɛdi ɛdi ma wo na de ama wo soa no ɛne papa no. Wadaruma ɛyɛ waa wo nua nana asɔpaapa o. Ọ̀nà ọ̀nà mi nìyẹn náà tìmẹ̀tìmẹ̀ hẹ́nẹ́ wọ́n wù mí náà yẹ dọ́ọ̀sù kùmàsí santimẹ́mù yẹ dọ́ọ̀sù pàpàpàpàpà ọmọ àká ń ṣe ọmọ sí 5 million ọ̀pẹ̀pẹ̀ enum na n'esi fo ẹ̀tọ́ fo anọ ní bàbá nọ ẹ̀yẹ ẹ̀nu nkọ ẹ̀yẹ nana ẹ̀jẹ̀ nfi na mẹ̀kyẹ́ ẹ̀jẹ̀ nfi a òtúfọ́ pẹ̀lẹ́ abẹ́tẹ̀ kòtì yẹn ọ̀nù sọ àbà ọ̀nù sí. Nande 4 million. Ọsitiẹ kaka gomegu fọm nana ẹnyẹ yẹn no nko ẹnyẹ ẹhìnkwa mẹnhyia ẹhìnkwafọ nyà kabi mẹnhyia ẹhìnkwafọ sẹ wọn sẹ dẹmu sitiẹ ọmọ wi asaagye anyẹ hwii 1.1 ọmọ si fa kaka gomegu fọm nana ẹnyẹ yẹn no nko ni ẹnyẹ yẹ ká ìmísí yẹ keka yẹ keka ewi abisẹ yẹ keka. Na wan kabia eyeye esanse wiase kwa ya monza eni kuntunkuni nse mi ko bi man kabi se wan ma bi brand ka so eye nana ba wo hene na ta bi onu anu wafa ba wo hene kwa chindra hene ba wo anga sa hene sanfi hene nana we na ona ne bia o se ba pe o so papa ne afom no o je wo monza o chensa eni ne ma also 5 million CSC uswe na Jessica pay na hi kwa fo mba ye nyina so na wada ma ye de ye ni shi kwa ne ko na ye be hye o so mo chi ko na mo sika 20 na series ye na Jessica kwa ko fo so na mo sie no pia aye na nas kwa pa wo so nya saka bi eto aso na nas kwa pa Asin nane senti ona paso yene ay na so pa ni da bichi ni yiri aka so no kasa yi osin no kuruka so on fa ntene ho anka de enye on so kwa ni sem 3 million o tin tin na asole o dance you ya o be bi e me de ahen kwa fo no o si o mo bo no ma sa me Yo, Okofo Samre boat oya oba pay oshim ose onim pa enye chen ose Samre oba adensa abato nsayama na otimi nya ho npa esanse wana ontam agu papa Samre ograni sem oya 1000 Ghana eye kaneno 10 million ose je na enyujuwa oso de na na foni bebre na oja dania mo mo na bibia aye kama Nega Okufo Abranti friend Nega kwa mtebiana wayaba ewo dabano wase okuranisem 200 Ghana je na afama woso demo esanse omakasa Samre Okufo tama ochiame kofi bedu wanene maame ne papa ne nuanom Omozi Samre ni no wafa sifo nyina Omozi Samre 1.5 aya anesi gari 150 Ghana ose ensi Okofo so na emfa mebu sheri na that's just what I said na brebe abani babra fori amafo okazasi aya Okofo so na ni mo brebe ko ba ni ba fie na abani babra fori so ba ya Yo, Samre, akwana busha panyini okojini yansia. Ozo Samre, wotira me bushani ya. The wafase ane Okofo. Samre nana odawruma
wɔso no sɛ meɛ kakra wɔso mo baeɛ a maba bɛkyia kamakama deɛ ɛsɛ mo yɛ biama yɛ nanso ɔmo sa kuro mu sam 640 Ghana aka ne tete sika no 6.4 ɔsɛ gye ɛnyimdo a wɔde asesa kunya saa mmerɛ yi nana yo nana bɛnu maafo ɔkofo tie dɔmɔn tesura ɛnti gui ɛmfiri baabi a sɛ kapɔne barima ɔhene kofi kra okese kasabo kase otukɔ bere pɔn asantebɛwura yiri fura kɔfɛ ɔsene papa ni pɔn ɛna dafɔ mu yi sɛbi eburu sɛbi ɛnya no ɔbɛtena pata ase na wakɔ na waka sɛbi papa ti ne nka bibi akyerɛ busu ɔne ɛkura hene ntwafoɔ hene nanandu agya pɔn nananom so ɔmo ni okura ɔto ayiwa ɔpete baako mmienu mmiɛnsa ɛnan enum nana badu ɔkofo maafo otumfoɔ twafoɔ hene adɔnte hene esusu ne nto abusua nyinaa sɛdeɛ barima ɔhene kofi kra okese kasabo kase otumfoɔ bere pɔn otumfoɔ ayene fura kofɛ kafra hene sɛdeɛ wɔtie deɛ owie okura ne nsɛm broni nsɛm dɔkɔdɔkɔ saga anaa sɔre a ɔbɛkɔ panyin fie kɔnkɔ yasɛ buru yasɛ nyama otumfoɔ twafoɔ otumfoɔ bere barima ɔhene kofi kra okese kasabo kase ɔne kɔkɔɔ ɔne kɔkɔfoɔ ɔne nasafoɔ ɔne kɔkɔdufoɔ ɔnyina sɛdeɛ mu sɛdeɛ naano osia anabɛ ɛnyinaa sɛdeɛ barima ɔhene kofi kra okese kasabo kase kafɔne otumfoɔ yasɛ buru yasɛ nyama fia ɔnibrɛbrɛ Yeah.